Amen. Amen. If I tell baby, I will be a bomb pie or a giant mom pie. I don't for a sword when young more decay and if you say, when you're in I'm an watch of us out private and be why and I was say. About Bassa transibute the S1 7 and said the Biamo assembled 2 million with this meeting me did your wire at the sequence no and as more assembled 2 million with this was for the Mokas and if you Mokenkai, we used to do me a bomb pie. Amen. Amen. Ye near some Rade. And now we are him. Yes. Yen suma ye ho ona wasoma ye. Yen say ye ho ona wase ye. Kwasempa. Ye mu aten, na mum ye yi aten. Yes. We saw the atemu ni nyina ma oba Jesus Christ. Kwasem. In the Bible say ebra oba ye no. Onu mpo wa ma mebu de. O ma mebu aten. Yeah. Yesu wa mebu aten. Kwasem. Hallelujah. Says the Lord. Yesu wa mebu aten. Na mum oba se oba behwehwe na waje de wayera ti last time na me ka cho se osofo bi a preacher bi a no se wo ba bonten a o te se obofo wo ye hunter wo behwehwe na waje wona wayera. Yes. Na de ya na ya me ya wo Ghana ni se enipa ni mawurade nipa ni mawurade ba adikanfo no de aye oham ene ntokwakon Anyway, enti say Yesu na anka say be yi na manipa ne nipa akogina di no madwane afiri sumu no abonipa nipa nya the akama ya ne church politics. Yes. Enti oso obai so oba behwehwe na waje de wayera nipa ayera doso nipa egusu mu doso kwasem nipa akwa ma ne hunu kuro mu doso abusiafo enu nti ne aka Nyankopon asem Yesu se wansane ho ama asase so enti na ne nsama wakanya ne dia ontimi nka asema ye ono ne dia eja ne soma no ne se no enti owie no ka che ne se eja dia wo sha me se me maye mawie ti se Yesu esan ho so obeka Nyankopon asema aja akra wo ya na obu atan a ka wa ya so den every say ya nsoma ne se o mebu atan na emom ye so o magi wiase nkwa. Yes. Tineni kwa se Yesu bu aten nti yanso so ye mu aten to ase mu aten na wa mu aten mu fo na wa mu amfo efise aten ko ade bebu nua no ode bebu ti se yemfa aten wo maame na mum ye yi aten kwasem ye tufu ye tenetene ye kyerɛkyerɛ ye kan ni mu ye kyerɛ ni pa kwan pa onfa so se de be ye obenya home amane de ne kra me ameti ai asama de dia metaka ne se de ama me pa se me mo dawuru e ya amane hunu kuro no. Yes. Efiri se ade bia ya taka amane wura wutirim no eno na ohwehwe se obeyo enti fie bia obenyini wo mu no suban wo mu no na eka wo ho. Yes. Sa amane hunu kuro na da bia Bible boss no abusanfo enye kuro a ye didi agro David enti Florence nyume ya na metato o se sa me kaya say ya kai wiase wie ye no ya kai amane hunu bra no ya kai de ebetu wiase na me yam aseseme enti bire bi abeti Nyankopon asem sa bra na no se firi na satara wadwene enti mini awutie me ye ni bibia ama wo asama ebetimi ama wagye wo kra afiri sa amane hunu kuro ni mu no sa na Yesu kan o se kuro no ya fa na amane hunu kuro amane hunu nipa ko hunu amane wo sa kuro nim eya forever and ever. Yes. Enti osofo a wutie me asoleba me se preaching bia obe preaching no endia e ma wure visa obeka say there is a what do you call it, heaven and hell. Yeah. Many pankai nipa hu anopa awia anwumere mani pan hunu say bonsam da bi wo ho. Hallelujah. Praise the Lord. Tina rich ebese ya hwade bi. Okay. Eniama na betimi di nipa akosa agani mu no. Ya da boba akoso. Okay. Na eya dia se me kai sa asem na miyam aseme efri se nipa a wa asase we so no obi hu ni se oyepe. Okay. Obi hu ni se wa wie peye. Obi hu ni se enka ni hwe biem enti me hu ni se me ya rich hu se ono so ye ene de ne nam mu ya hwe Nyankopon asem bi awa Psalm 119 verse number 16 na ansa na ya bekan no ya kasafa awudie mojahyiegu anase abortion mojahyiegu awudie anase abortion awudie ehune ya kasafa na sayannamu a
yɛtumi kɔto sɛ nipa kumubi na yɛn nyinaa yɛyam sese yɛ ne aka nipa itiri mu ɔden yes nipa itiri mu ɔden wadi awu na yɛ kɔndɛmo na yɛ ka de yɛpɛ ɛto no so ba me kyerɛ wo sɛ ansa na Nyankopɔn asɛm ne nkɔ awiye no wobɛhu ne sɛ woyɛ wudifoɔ kyɛn saa nkurɔfoɔ no mpo no korɛ woyɛ wudifoɔ kyɛn saa nkurɔfoɔ no na nim na wonim asekyerɛ ntia okay hallelujah praise the Lord yes yɛnsa asɛm firi Genesis Genesis chapter 9 verse number 6 Genesis chapter 9 verse number 6 ɔse de ohwɛ onipa mogya gu no yɛkasa afa awudie ho yes ɔse enipa bi a ɔwɔ asase wei so a ohwɛ onipa mogya gu no ohwie nipa mogya egu no onipa so na ɔnam bɛhwie ne mogya gu ti asɛm ne ye nipa bi a ohwie nipa mogya egu onipa so na ɔnam bɛhwie ne mogya gu ohwie nipa mogya usa Ghana utwa obi ti a ohwie mogya egu yes utwa akokɔ ti a wuni awu ba obi obetwa nipa ti obebu obi tuo even obe poison obi no wuni ma de no according to Ghana mramu no so obi kum nipa ya de ni ko prison on back biem no kwasem prison one ya wo oni afro mu condemn for pa asase ne de na sa condemn for no kwa ya bowtuo ya fa no foreign squad ya de ade sewuti akata wani ne ya de wasa wani ya bowtuo aku every say wo kum nipa but the same say emra fufuro bi abanti o ma sesem ti enya do ko sa prison wa o ma biem you find a life imprisonment over them forever and ever. And ya de abepi ababe fa ofie adi so biem o ma ye wadwuma biem because of say wokum nipa. Yes. Muncha asem na me ka kire mu nani ye. Honam fam. And say ya da ho ma nipa wokum nipa no no. Say ye kokampo no ya de ne koto ya ayadiem. Amani hunum say won go suffer the rest of the life. Ni nyina ne say wokum nipa. Ebi wo ya ta with hard labor. And almost wam near what dying be or okwa ya so light ebom ti sabi esi bi o light boss so hwe no near the what to form na ye de wani akere light no o be share light no say the rest of your life anya de obepi akwa abontin biem yes another one yes ade anadoa abobo side and side ta wo tan no hu say adadoa na no be wo o tan ne ko left side be wo o tan ne ko top side be wo de ya wa ne say wo hwe so nko a o mo say obi timi damu a be about 5 years 10 years na na ni nyina afira your punishment will come nipa ya de no muncha asem ni ye awudi hu punishment honam from the ade manipa no okay obi atia no o ka bi yes obi atia obu wudini enti ba bia na mo mpeso obeben dabi kura na yatim se aga so bi ye wudini a obi nkwane nchen ya bia suru no so bi ye wudini a obi men no ana Bible ni trem say nipa bia obehye nipa motagu no onipa so na behye ni mojagu onipa so na behye sa nipa ni mojagu efese Nyankopon suban so na oye onipa efese Onyankopon suban so ana oye onipa na tata obi kum nipa wakum han Nyankopon yes what did I make a chon efese Nyankopon ne nsaso wankasa wa ya abo bi asa ne nsaso ade obo ye nyina including abofo yes wankasa oyom sa ne nsaso ba nipa de oso ye nipa te sa de ne nsaso OFM enti so obi hye nipa mojagu a sa baba pa no so be hye nipa ko ni moja ide so agu me be ka sama tro pa pay attention e temi owie no to aso se enam sa ye ntiri monya dai na mo de munwo munwo na mo no monya dai munwo na mo no munwo na monya dai mon dore na mo asase so menyamenya na monya asase so menyamenya na mo no so wo so eno anu na mepe munwo na mo no so na monya asase so dia menyamenya na mo no so wo so na tata wanka baako dabi wanka mienu wanka miensa wanka nine dabi entina ya kasa atre wono ye awudifo yes sa awudifo no Bible say mo so amanehunu kuro no mubenya mo chafa wo FM me I came here to preach Jesus I came here to present Christ to you yes sabaya obejanya te wo kra dia that's the best the time is up yes the time is up the time is up and I come very short Yakasa nipa here Jesus and now we did for na make us atrao na mommy answer here so since sa nipa no odieu
Nasa wonam from ya panisena. And your mother and Mr. Who another punishment a day. Kwasempa. Sa would the any pam Musa Yahudi, and another young cow. The yes in time. Yeah. And now, and son of some call you. And what I woman was confess it. Yes. Confess all sense. And it will never be forgiven. Yes, I'm telling you. Bra, young Satan for Psalm 119. Okay. Verse number 16 or Casembi. Nanka was there 33 verse. 10 by time in Intino. Or 33 16. Verse number 16. Was said there one of me who was a penny. Psalm 119 verse 16. Psalm 119. 139. Okay. 139 verse 16. Psalm 139 verse number 16. Verse number 16 was say, me moja twankono, wanu kunu me. Was say bra, oya dia moja twankono. E moja toa, enti me trama de bi wo hawa wutie me. Anya bra, yawo ai kama na nya 16 years na Awurade nim no. Yes ha. Anya bra yawo ne toa oya nya, e wo hospital na Awurade nim no. Munti asem ni, okra bi enipa bi o wa asase we so no. Anya da yawo no na Awurade nim no. Dabi. Banim da odi nimu no. The very day as sperms ne call ba ne ho no. Ai guni yam na yemu tatoa no. Wose saa time na Awurade ye dey. Enim no. Bato muti da be besa betra. Anya bra yawo wasi asase so day one no. E wo le ba wo ho na Awurade nimu. Dabi. For the very day enso no call ba ne ho no. Ai yemu tatoa no. Wose saa day no. Ana Awurade nimi Amos. Yes. Fantastic. Maybe Jeremiah chapter 1 verse 5. You better back. Jeremiah chapter 1. Jeremiah 1:5. Verse number 5. But I say, na unyan Fredi fra uchamu no. Na unyan Fredi certificate 1 brother 5 verse 1. He kaba Jeremiah a ofo so for Anatot. Benjamin asase so no munsem ni. Ono na Awurade asamba ne nti. Ono Awurade asamba ba ne nti say. Na hini Yosia a o ya. Na hini Yosia o ya mrado ahemforo. Na hini afia. Na hini afia to say. Dumi ansamu. Na ba Yuda hini Joachim a o ya. Ba Yuda hini Joachim. Abra so say. Adi besi Yuda hini Sedekia. Ko a o ya Yosia ba afia to so du ba ko awie ye. Adi besi Jerusalem tu a wo tu won ko e bosumi to so num num. Verse 5. Na Awurade asamba me nti. Na Awurade asamba me nti say na nyuru ya furumu no. Awurade asamba me nti say. Ni nyuru ya furumu no. Ni nyuru wo hifa ya furumu no. Na minimu. Na wunya mfra di mfra uchamu no. Na wunya mfra di anona kasafa dey ya yetem no. Yes. Leba word wo yetem wato fam no. Wase dey ya saa de ni nyan take place yentem wonto fam no. Saa de na Awurade dey animu. Am tona me si odi fo mama na mai. That day no enti sa obi ba ye odi fo a. Obi ba ye sofo a. Obi ba ye sikani. Obi ba ye buroni. Obi ba ye hiani a. Ebra wo ye furum na Awurade ye dey animu no. Oye all knowing. Intimate me preaching na Awurade nim say. Sa da remember me preaching. Yes. Ye dey a wo me no no nim me. Dey a me ma me papa fa me ma me amoja no. E ko nyam na no hu say ye fa me Amos. Yes. I'm telling you something, me ba ka sam pa chero. Efiri say abusafo enipa kwa bunsam dem. Doso. And some of you catch it on no mu hu de kwa bunsam dem. Anya no ntokwa na ya kuku no. Dabi. As the for Batanawa, Sabbath, I took a choice for bar, tight, Weber, or Diffo, Weber or Safo, Weber, and Pakani Massa. The Amuyan and yes, or Batubio. Batubis was a who was a crowd. Why? That's the best. Say, I'm a more, then you're going to go from some of the say and yet the other. Mr. Dear, I did be a man and I'm a stop here because what say idea a war? Yes, it's a say, Abba. Na sa ma be de na numa sa na ko yesu ya trofo wa se di fo trofo be bre baba wanka ba ko anka mienu dabi entri mini time ma sa ankrofo e wa sa okra na wa ya na me ko so shane bre yesu because the time is up na so the time asama okra ne tia o demri ko fia na ko so shane ne ma firi ba ma ne dem no o se yesu atiri kwan that is the gospel in here. Jesus, have mercy on us. Amen. Because any prayer, any prayer, any prayer, thousands of people are going to hell. Video na me be me born repeat what them tie sa. Papa ni go sua, oso ya sofo so no ya boss. No ya boss, ni nipa. Ebu ni na ya say, ni e regarding no so style. We will see to you to again.
ada to asoma me enta bra me ye yefunu ada me ma me yam no ena Lord say me so yes ena ofra me say me odifo enti sa da na Lord ni me ya sa amra Psalm 139 16 be kai ho 16 me yam da to anko no me yam da to no wani hunu me wani ya da hunu me bra jo yam da to na Lord ni ya da hunu no ko na onwuma mu wacho ni nyina na onwuma mi bra na mda yefunu mu to asoma me wase na onwuma mu no na Yankopon onwuma mu no wacho ni nyina me akase yes kan ye wase Abraham yemu da to no hunu me ana ke okira bi be ba sa so ya wallet okay sa message mama na so le dem da having parade ai so okira bi na omu be ba wiase ne wode ni mo mu nyina yes wallet wo mu din se na ene date ya say 8/7 8 July okay 2017 and then nipa be boss asusu nyina erode lese onimomu nyina to alese woni nwumam and then must be banti ya me de ba ye no group am no mo ba ye nyina wonim yai wa lese ye nyina ye di wo ho do ya sofu wonim no do ya evangelist wonim no do ye sekani wonim no do ye jani do ye broni do ye lati onimo bia wa lese oh ano sa nim dey I be sa dia back and so some way from woni hunu me no o sa tro me di sa dia wo mam dani be ye papa OFM na ebere bi on assembly ayo abusokuru branch na so for we bomb pie mama mi bi okay afi wo bomb pie na sister ni su ana be je mic no confess o kan na numa wo su na wo kan na numa nsama na enema bi tutu no problem bi tutu no to say onye adrum no na ne hunyina firi suru kosi foma ye moja tam my god okoni pa wona ni pagane okoni pa wona ni pagane enti oba oba ka teso for one confess with the whole church so you oba wale for awo wo be sa for ni kuna sa anyem ni kuna anyem ni biam ene wo fa exa ko yegu my god ni kuna ehunu na wo bra wo no to be jina na so for share na no se mame oni nsa wa koye sa aboni we na akra na nipa kro no wo yo sofo ha enti ni muda ni come to say the na ke hebe dia kamu no sister ni munu me say dem moda na da ni enye yo people were crying no so no confess say dia atuni ni enti the very day we say pass associate tuoni di to ho and they say yes awanya 30 years I wadin nim so bi wa sa so e friend rate wonya 30 years yes wo nguma nim awon nguma nim wa tara to masa watira to wonim se okra bia ba enti oso bia onu nam eni paso ama ni moja hiegu ya no so na ni paso be show so moja ni pa no nam wan kasa ni paso so e be show so moja egu yes na mi busamo aja ibu ko tena da quotation bi abofra wonya ma wiase ya waye obi bone onu obi wa asem onye obi abone una ma ko se pe no wan so da wo se ko se be ma ne pe dabi ana wonne na koda ana sa muja no muze we baabi am kan na muja na mekan ya because so that no di nim ana de ye wudie na ye di no ya akoya ye kunu wa ye fa na sai so jani da tabo ase no enkofo ka ana wo madi ayi papa we sam kranchakra wa dumi kuro no ana metese so wa dumi kuro no samone ne kwa asole a monko kan kire no yes so on reverse so we run the test ni ma oni member every member ni bi ai sa krom woni obe ni dey sani so ni mani bi e sa krom wofo ni bi ya e to adome ni test na oni look at this who ko domine sa here dey what I say na o say we run test ni oni test member say ya boss wa so ni dem awudi ebi say awudi ebi dabi ebi ntebi e moja bi abi shegu ya moja e bi say obi tinana se na so ya boss ya sani pan ni wudi ni say den tro boss fo no kwasam I'm telling you. What's up? Proverbs chapter 6, verse number 17. Proverbs 17. Proverbs chapter 6, verse number 17. 17 was it? Any intra, any tongue. Was it? Any other sort of free, I see sin. The 16. I didn't send about the time. I didn't send about the time. Now they also send a crate. The toss so ya ne crowd. I see what the any a tongue. Any a tongue. A trotted trema. A trotted name say so obi ani sare ni nton a wo mu die o mu die se se ni pe wo wi asen eja
ye mu awurade baako kaple yɛmfɛre awurade ye mu no ento se ni etranton yes ana ye ba biem atota trema ni se mo de dibim guo ansa ehwemo de dibim guo ansa ehwemo da edibim guo abortion emuta edibim OFM ehwegu sani pa na diyewu no kure anu se nkra na mo ye muta no nim wo mo yes enti spam so na awurade nim enya branca saba ni mu no nim no abi ebro ye muta ni nso nko an onim no enti mun kan test of ni sa de na wa ye no on reverse ai unim la because na so le dem den so boss for ho na so le dem nkofo ya boss wo ho omunyina ya wutifo asa ho kodome obi kru de awurade tiri kura nkono no de awurade tiri kura kase kura na wa ye ebi sa wo so wa ma me say wiase yes na mo wo beti de wiase enti ye time we don't care ipanuma dunti we don't care now go free kromo o yan kan ni asade enye wasem so ko do mi obi because the members won na say no so so ya boss ya o mu ya wutifo atan then so boss fo kwasem pa true na ewiase Christopher kwa na ya boss ke ye nia so ya pumum ya boss ke say ya Christopher no correct because me jina hay me never jina hay brajo mu jina hay na say wakofo oba eye fariman say ye nim ni say ya sofo ayi asoko abran so ko nyim oba se fast ko ti dia baba ni say o me kwa kuyi egu no correct fast ko what I say yes se ama no den me kwa nyim me fere enti be kwa kuyi egu yes and the Christopher eya boss kura say wiasefo fast connection na sabet thousand yem ye ne ya enu na mo no a say science ni mo tal a form of abortion papa I'm telling you sisters and brothers Simon who krono Simon who krono one o see mo de bim go ko sa kro ni mu kwasam they are going to that town yeah any plan is indeed I want to won that dollar o se ni pa be cafe enti wakodi ewu ba wo say say obi akobu obi tu wo say ka ai wo say condemn no yes you could wo say din atam and your friend why you say David oh sister and na nyankopon asam na ya me be ka no me say wo ba na me fra me e me bo ma ba so hia boss body di me hia wona wo gata me for Yesu aye mi wura abira ye mi wura na me kra nkwade because e bi ma fa to mu so wo krom asa wo de edin no mu pe enti konfo ba radio so ba fra no malam ba o ba fra no sports bi o ba fra money so o ba fra priest o ba fra do ba ba bi o ba fra ni din na o pe o anya nkwade no pe masa me nimu ni taka bia don call me ye pani person ma ti Yesu ni ene de hia ebi amu ye sa siri akola se be bre ya boss ni bi be bre the condom fama yes be bre numa nuru ahodo ye nyina ya wutifo papa edani be ye je edani be ye hupa edana Yesu basana hinwa mu no awodano ebe ye je edanu be ye je edanu be ye hupa edana papa ni basana hinwa mu no awodano ebe ye je edanu be ye hupa edanu be ye hupa edana Jesus basana hinwa mu no awodano ebe ye je sister what did Yankopon atam first place if you say sanka wo maami edi wo wusie hugu ya count yase kawon siase wo di dance yesa kanya ne sa da no ne ba ma ne koda wo enti what did Nyam atam in advance yes what say chie Yankopon nu atam do what say Nyam tiri mo pon kwan amana mem dani be ye papa awudifo onu diewu ebe kosa ma ne hunu kuro ni yes sir me kan wade so no kra tro ha se sister na wo tie me no wa ma won sa so na wa confess am perman ka wo bone na mo de me kekan ba woni bi ehun kura wo mini se apam da ni mu no yeah papa bi e feli David Erade don David Erade don yes o so e na koma David kwa ya boss de na to no so no David kwa ya boss
Awurade tɛn ya na ne bufu ye wontimi ntena ɛna ɔsoma mu odi fɔkɔ ne nkyɛn yina tɛn okoyi na tɛn sa bɔne na wɔde ne mu da na ɔhyia gu no sɛ wanhwɛ yɛ Awurade bɛto no abusafo munim de David yɛ wɔde ne mfonso otum before yɛde abɔɔsen baako bɛyɛ no wɔyɛ 7 days dry fasting 7 days dry fasting abɔɔsen baako esu pɔmpayɛ because ɔno aka sɛ nipa kɔ ne sɛsi ku no ya enti obi a odi awu saa nipa no wɔ sɛwuo mebusa me sɛ kurom amate sɛ obi akɔte MCE na kokuna na yɛse nipa kɔ deɛ na yɛde bɛyɛ bɛdan no koraa yɛse yɛ kristofoɔ sɛ deɛn ba yɛmfa ne ho nkyɛ no yɛbɛku no enti mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ awodeɛ bi nkyɛ awodeɛ bi abi bɔne bi ayɛ bɔne David yɛ 7 days dry esu pɛ Awurade kyɛw esu gu Awurade sɛ Awurade hu ne mmɔbɔ Awurade hu ne mmɔbɔ Awurade hu ne mmɔbɔ na Awurade hu ne mmɔbɔ ɛna otie no ɛna ɔfa akora ne kra because no okum nipa okum brane mu a because of akɔnɔ bɔne nti ɛnɛ mmaatan etimi so mu mansa ɛde ɔmo kɔ afɛtere ɛkɔto nyinsɛ yɛgu yɛdɔɔso have mercy enipa ɛna ɔkɔto no agohyie ne mu nta agu wonsuro dabi na me gyina yɛ akokɔ kora mentwa bi ti da wonsuro mpo mentwa akokɔ ti da mesuro na nka ntom ɔdasane nipa a mekɔhyie ne mu nta agu asa bɛtena asɔre dam mansa nka ɛsɛ meto bɛsi nɛ masa ɛda ɛnyɛ yiye ɛsɛ sɛ kristofoɔ to abɔse ha last week mebɛka asɛm bi wɔ asɔre dam sɛ mokae a polisini bi wɔ kurom a ɔkuma se wakɔfɔ young girl wase ne pɛ adɛdɛ na ne na da ama girl na nyima polisini na saa taa akora na sɛ titi onko yi nyinsɛ ni mu ɛno wo saa kan hɔ wadɛdɛ na mona kɔ yi nyinsɛ na to agu sɛ wɔnkɔ yi akora nso de ka ma ne sika na ɔkɔtɛ akora mu ɔsa asanyɛ second one ɔma ne 5 million ɛna ɔkɔɔ doctor bi hɔ doctor ne kɔɛ na ɔde paneɛ wɔɔ ne yɛfunu ɔwɔ ne yɛfunu paneɛ na ɔmoma ne dan dam sɛ wɔn dam for 3 days wɔso wɔda dan ne mu a 3 days ɔhu sɛ adeɛ no pie te sɛ koterɛ pie owie na ne nan akorɔ so akoa ne baa ne mu ato ɔso ntimi kora na ɔdwale mu alɔko wakorɔ so ne nan no ɛna ne to ka sɛ wɔtumi de tena sene so akye kɔ ayera kyɛ sɛ wɔyɛ sɛ koterɛ ɔntimi ntena so gye sɛ ɔda hɔ wode fa Awurade di agorɔ doctors ahɛ abortion ɛkɔnsɛte wɔ wo nipa a woma ne sika woka ho yes wo a wokyerɛ ne kwan baabi yɛyɛ bi no woka ho bi doctor a woyɛyɛ woka ho nurse a wosɔ mo ma a moyɛyɛ woka ho bi ansa na nipa no a ɔno ada hɔ no ɛnyɛ nipa baako na ɛyɛ fɔlefɔle moa mo ma yes afɔlefɔle nti sɛ me mekwanye mu ɔbaa na sɛ wresi ma advice sɛ menkanyɛ sɛ nkɔyi mu a wresi ka ho yes me a me ma ne sika no meka ho enti doctor sama ko school a enipa na mu kum won ha amro bɛso ho yɛ ɛwɔ mfasoɔ kyɛ mo 10 times nokorɛ paa amro bɛso mu kuta tuo egyina bɔnten ekum nipa no ɔmo yɛ best doctor sama yɛ abortion na nyaade a ho bɛtɔ wo da masa obi ohwe mu da egu obi ohwe mu da unya ho tɔ da because apambada no so bi hwe mu da gu a ne sinaboɔ yɛsi sinaboɔ kunu na Yesu ba apamu from crowd de wɔse otire wudie ɛno nti ɛmaw no obu mpo mfu nua yes okay wode kan Matthew chapter 5 Matthew chapter 5 verse number 21 Mose sɛ wɔse tetefo no sɛ Eliawu wate Mose sɛ waka to wala daada sɛ ne kwa sɛ ɔyɛ dɛ Ediawu obiara obedi awu no obedi atemu enti ne pe bi obedi awu no bɛda obedi atemu mu fo obedi atemu mu fo na me de me sɛ dia no bufu ni nia no sɛ bufu nia kra kɛkɛ obedi atemu mu fo na sɛ mimi bu afu race me kɔ bu nsam dam na nkanto wa wakɔyi ni zagu ai abufu kɛkɛ ɔso bɛ kɔ bu nsam dam kwasɛm abufu na nkanto mu ta yɛ hyiagu ɛwɔre so wayɛ ne less ni nipa mu ba John chapter 9 verse number 1 Job nso nkasa bi John chapter 9 yes time no John chapter 9 verse number hwɛ sɛ woni ma Awurade a ɛna me ka na kyerɛw abusuafo ɛbere nye late ma ho
Oda so wa akonya. O say the onu ne ho. The onu ne ho. Yes. Na wo pam e kan no. Sofo my job portion. Oh, sofo my job confess. Ma wo saso. If you say papa no ye ni tiri no, de yam ya na say asofo ni pejal rade ma ye hu se de ni hu sitia. Yes. Ba Satan ana ya sole a ye boni tuo. Ya asofo nye da ye hu odi. What I say? Anything I did that you know signboard so no. Yes. Ye yi ye ho te. Ye kan sama ye hu be yi ni poni hu. Yes. What I say? Ye kan sama ye hu be yi ni poni hu. Ano ni ye. Ana obi a tutu ni pakọ na afa. Yes. Pasa ye pejal rade ma ye hu sasa de o sitia. Na ponya ketia ni wo ya mani pa hunu enti ni pa mo ka so be boni bia na nyam sese no ba ka nyam ntia wo ka na me ka to sa ha Hebrews ka se mo se Nyankopon ni nsam hie ehu me ka to se Nyankopon ni hu hu ta bon sam 10 times no kwa sempa nsam de se ni hu ni hu abusafo am so boni ni agro da suro boni sen data Sulo boni tin data. Sisters and brothers. Asofo of mame. And son in my chorus. Freddie and Timakoya, Mako boy jamai. My boni ye. Yes. Munko sere boni fate. Yeah. Munko sunwero anesu. Yes. Musa twaso ko ye mumujo. Enko yes. Mako tumu tenagu. Emuja ne buwa watifio. Pa. Ebuwa watifi baby akobia. Uni ni nche na nkra mone no. So three. Nkra no mu ye papa no. Nkra na ye papa no didi ka no mu ma ye. Ye tu mogu. O se na meka no. Okay. Ye tu mogu. Anu se na bia domi ye funu mu na aka no. Ti na ma no obi anga papa no. Because papa no wo ba no wo ko sie nagu. Ente ba na asa da domi ye be so ye mo house ano. We don't want to build to a boss in good bia or problem. No kwe. Or problem. House of Mani ba kuma se sense no waka. Was it ready to try no na the man you go ya no. Was it one 15 years near ka sense nkra no. Who mo 15 years. So say. Na me say doctors be yam papa. Bra, uni doctor was assistant consider. Nurse, uni nurse was assistant consider. Abrantia wunya abrantia consider. Boni akacha ni wo. Kupado atere ndan kwa. Mo am secondum. Mo ya family planning. Mo ko tunyi sanku. Eti ne nkana ye nkura boni. Because yes, ya no me. Omum ya papa ni na ye tu magu. E na aka nkura boni nta wo fuma so den fo no. E beba no. E na say da ye sa. Eto mba te wo sa wunya wo to da. This one be man sa so. Aprema kan boni. Ni ya. Wo fo kuna ti. Akonyem udi asie no sisa so le wi ase de nyina bi no an confess and be ma no say ukobo adama ya kra nya ne ba sisa o pa satira me mu wasu nya bi be ko bunsam jem o tei sa one confess and no ko be ko bunsam jem ya pemuka Job chapter 9 FM Job chapter 9 Job mu aye verse number 1 obi ntimi ni otumfo ni asie obi ntimi ni yanko pro di asie never na bunsam wati na media he ni amofa ojane I am fine. Mumusa, okotfo. So mu ko se no bi ye mistake boy Yesu bi e ne se wo. How seki? One timi ya me nyina niesie. Yes. Sister, ye be tu ya fi we no. Ha. Ni pa be ye mo bo. So si ni pa be nanti se ni frafo. Yes. Ye be sari ye ten. Ni ya problema, ni ya kam. E bi so be bobo awon chefo fra bone fo. Yeah. No wi a wa sere bone fo aka. Because of a bossing. Obey school, South school nti. Sha. Now you so by president to consider. School nti wo ko hwie mu tagu. Oni obi akodi skaduro ya pa. No kwe. You akodi skaduro wa ya boss, woni ne ya pa. Oni amro ba ya pa. Yes. What is anthem for no? Arab countries omu tell party a. Na mo ko mu yin baboni fu o. Omu ti mo odi o. When you mean I have and Tabium, and Tabium, that's what you didn't want to tell them. Because God was still a little more on the corner when you're about to sorry and Wakuno. And someone can't tell some Cranchankra. I such as I'm no Wakano. Near respect any power, but saying him to him trust him. Yes.
Timitina Kasa, what do you call you to? Look at this. Now, Sabi and Kumo Fonya no. No, Munina. Who's the Fonya no? Dabi. Tis a while for the penny bit. That's why you ask for the Banwaka, some obey us on Nanonia. Obey simple cry. Obey tie. Yes, what of Rodoman or Domain, Siena. Yani, yes, when the Brahmin now make it coming. Say they are bossing. They are woody and wine. That's what Baba told the air, never would also. Or best sell. What you say? I used to buy one to move beyond OFM. The son go cancer. Obi do di to town man yan go bra na o se muni mo huma mo ya ne dia yesu anome wan do me o be so de wajira ye do ba ye si na bro e bra no no o ga tan say ha masa mama me do me ni po mama me say oba seye boni ya wo ye mi de se wonne ko na me nkoye biem wano do so fo na mu fu am so me mu fo ko mo mu je wa so nya boni da en ti sa so ya program fo na ko buni bia na sa no bi batena nya no wabia mun na mo ya pa yes ebo no to abo wa ho so ka say wo mu kum so da ni no e wade nti o mu ka no ya boss da wa na wade tia wo ka so ka bi bia no wa bo ho bia e no tina ya bire no ya ni an ye bo ye hu dia ya ni an ye to me ye ho ende ga no ni na ya cross because of boss O da wa wo ye yi hu ta no ya na nim sa je na be free mu aba na nim sa aburo na be free mu aba OFM. udi abura onyam ye ni aburo onyam onum so a onyam ya num so onyam ya mbe chia mo kabi a wo de mo nsasra bra ba ji Yesu ti yes enfolo ma me so bra no wanyam na ma me de wa nsa mama me nya da me ti nya boni nche urade ebi na Joseph kan no sen ma me ti nya boni nche me urade da pare no se ma me pere me no me da me nya bi da ene nka mewu me nya da kacho ma mi sa mama mi nkoya boss ni nanya ni kina na wo se brama ni fo so wa kacho sa wo nkoya da abofa no befa on hye ne ko ba de be chew pena ma bebere wo bible mu a o mu ne be ya akesifo ya abofa no wo ba no ni pa ko wa tanka no eni tina wo bran o se wo ye die na ye wan pe ene sa abofa no ene wo ye gu enti nka na kan ha o mba ha wo sa ye so ko man sa so confess wo ma ba ko o so be so na ye na nkra twa no ho sia mama ye be se ba fie o so fa ha no mo tini kwan o fa no mo tini kwan abosin no sa ba pana ni e tene piti ni asam no kan fa abosin ho she o kan ni asam wasi sani mu no o mu ya abosin o mu bra o bu ni mo gudamu ni bo sa ho boni sa tetew fo bena wasi ni pa ni tie mu wasi o tie mu si na sa tie mu FM. ko so mo ja shegu yes masa emfa money ni agro enti wanyam na wutie mi awade na ma obetie mi na obi da so koyigu sisaменtie tie se de awade sitie ko ampara minim se de tie ampara minim se de onyankopon sitie oda sani beti nyankopon nim oda sani beti atunu onyankopon ni obeso ni ni ya no obeso ni nyankopon ya no ntimi mu na pemu ba ko ntimi mu na pemu ba ko da akoma mu nyansafo ni tumi mu odenfo ne wan na wase ne kwa wona so na sini wan na asiri ne kwa wo awade so na sini ye otutumi pompa tuo mu tie wan na asiri ne kwa wo awade so na sini ye no one busa na buka tineja busa Satan Satan wa bra vida ya tuni free soro ebesine unya obesakra enso akonye ni wo yes Herod ya mani dore moa why na asire ne kon wo awade so na sini ye bi mi busa mo amutie me why and some me sanka ofiri mo jamu a kan so ne na masase so abasin fuai mo nsatira amen and na fura na pra mo kan boni se sofo sofo me seraw lead me na me pra mo kan me boni che wade no nya de so infiri me so ne ya eba utiri mo kra kaka ko sera urade yes OFM. Twaso wase akoma nyansafo ni tumi mu odenfo na se ne ko wono so na sini why na asini ne kwa wono so na sini ya pra me pompa tuo mu wotimi ya dai otutu me pompa tutu me po mpatuo mu obutu no na bufuo mu wasa Jesus wasa cha de police wona wade betimi apeda sei no sa ka butu yes o so sa tupi na tina ye wotimi ya dai wo so asase na ne nya so ya mo sei akeke si ba bi no eye urade
ɛyɛ awurade na woso no na wiase wie ne de wɔsɔ bɛma abɔfoɔ fɔ aba o medina four corners of the earth na mframa no ma sa no afei mframa mo biem no ma sa woso asase Jesus can Revelation 7 Sam Kasebi everybody yasi ela ya wa manipa amia mi wo yasi awudi asami sui na ya dai na dano mako ni ntebi oso timi woso asase to asoma mi oso verse 7 oso owia ne mpie na oso owia se na empie na ososo nsoma no na oye dai ososo nsoma ono nko na otere osuru mu ono nko a one person oso na hata wono so nko na tirem na otietia epo asote so na otimi epo asote ba otia so obeye bia na wanya bi oye bi oba san so ye bia na wanya bi otietia epo asote so wo sa papa mi na wo tete ne numa sama no otietia ne numa sama no wo sa papa no no so obi so omra sa ase so wo si ni pa ne kwan ani etie Job 34 verse 10 Job 34 verse number 10 Job 34 verse 10 enti mo tere muntie me enti mo tere muntie me Ghana obi anu wo ni tere wa ha obi awo tere ni pa bia wo tere wo tere muntie me tie me na wiai empare Nyankopɔn so bedi asɛm wona empare Nyankopɔn Jesus so bedi asɛm empare Nyankopɔn so ba de obedi asɛm bɔne na otuvo ebedi amumuyɔsɛm na obedi amumuyɔ te sɛ de wo yɛ bi no na emom onipa ne yɛ ɔso ka no otua no na sɛ de obi kwan tie no saa na emom onipa ne yɛ yɔ so ka no otua no ɛna Awurade tua na sɛ de obi kwan tie no na sɛ de obi kwan tie no saa no ma ne to no OFM di na ɛkɔ so papa sɛ de obi kwan ɛtie no enti deɛ wakɔyɛ no sɛ saa pɛpɛpɛ na ɔbɛma no ato papa bi ne ne ba kɔwia odwan kɔwia odwan na ɔmde bɛtɛ ɛkɔa mu ɛna ɔka kyerɛ ne ba no sɛ wɔnyini enti ɔno deɛ ɔkɔ fie akora ne ntom odwan no owia no waba ɛna panyin bɔne wawo akora bɔne ɛna akora no so dwane ɔno so kɔdi agorɔ ɔmo baeɛ no na obi abɛsa no odwan no de ne kɔ to ko fe no ko busa ne papa busa se odwan no wa yato ana se an o ko na nche bia na yato ye ana se yato ne sai ana se de yesi koto no saa na obi abeto o papa ne we na ni ma ko na buri be no se aboa odwan no yakoto yanko wi no saa na pesa me ka kire o se de ko wi ai no obi so be dey and I'm telling you say Awurade say onyanko pon ye nsiri di atuche na di onipa eguo no eno a obetwa enti de wodua mako no onko tepe dabi de wodua mako onko buoburo kebe nwanwa papa so bana de buro ba ukojiai enti wase de onipa guo no kita abosi na waye no onfa ho ni hospitals bi okromo ya say ho de specialist ye mo ya no esumbe dum na to papa esumbe dum kabi Saman satira ebra akonya wo ya kan Nyankopɔn asam kyerɛ m sɛ nyɛ no because say aya common don so pa ko so bo say common manipa enti de wodua no ɛno na twɛnim so obetwa bi sɛ wɔse mpa ne so bedi asambɔ no onye bi da enti onipa kwan sɛ de oni esitie ne saa no be mana to sisa ɛna me kan fu Jesus amount ebi obi tie me sɛ sie wo abrotie no wo ha you are crying baby out here na pejansa go soro mami ye wie de number ne betu dwa fura se ba beti Cornelius so obeti rich so confess tira ka de wa ye kan woni ni na confess pemu kani ni na eji bi mfirim OFM subu wa de so obeti ma ma nsa so aka se wa de se la de mi o di ponye ni mi yo di ponye ni bi se wa sam say de okata na bra to so no nya di anya prom na mum de okan wo tai onno obehu no mobo de okan wo tai obehu no mobo awudi awura Awurade fie awudi awura enyumam awudi awura solidam awudi awura market places everywhere kinum ya doso wiase nye ne ne edome ye ho ye awudifo so edome awudifo ye akromfo so edome akromfo ndi sai duabo ni nyina wo so na eba duabo ni nyina dane ba so eno ti na wo bula no enya de ho beto wo da sisa me kanya me so no classro peda wonsa ba bia obi a peda wonsa kasa Awurade Yesu
Me yɛ de boye ni. Me de boye ni. Ɛna ma jia tum. Ɛna ma jia tum. Ɛwɔ ma ti mi fon so. Ɛwɔ ma ti mi fon so tum. Ma jia di sɛ. Ma jia di sɛ. Mimi ti na bɛ wu yɛ. Mimi ti na bɛ wu yɛ. Ɛwurade. Humi mɔbɔ. Humi mɔbɔ. Akonya wɔ hɔ ma mi. Akonya wɔ hɔ ma mi. Mɛtu mogya gu. Mɛtu mogya gu. Ɛnyɛ baako. Ɛnyɛ baako. Ɛnyɛ mienu. Ɛnyɛ mienu. Ɛwurade. Maso deɛ dɔɔso. Maso deɛ dɔɔso. Ɛbila kɛn. Ekum ebe no. Ɛwurade o dɔmi no. O dɔmi no. Ɛnɛma wudi odi yɛ. Ɛwurade ma yɛ sɛ kɛn. Ɛnɛma ma mi nsa so. Humi mɔbɔ. Ɛwurade mɔbɔ. Ɛwurade jɛmi nkwa. Ɛwurade bɔnni ama yɛ no. Ntimi nsuwa. Ɛwurade humi mɔbɔ. Ɛnɛma efa wu Jesus. Ɛwurade yɛ mi wura. Ɛnɛma kira agye nkwa. Ɛwurade jɛmi. Ne tiro mi din. Ɛwɔ nkwa ngomeni. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. O bɛ tɛn abɔ 0249. 41 29 89.